Kwame Bafo Abronje. Be say Baumia ejao na wo ye adwuma na wo ye no. Abronje ne boni bia. Akudie wo hoyi. Bronje. Bia wo ye no. Why a trumpet? I'm a MPP. Koso ne share one ben. Nemo de be catch Abronje kitwa bi ne say. Omni asofo bi free. Ye wura Baumia gyina nkyɛn na Abronje bia bani mu no onye. Na woni mi ne oye. Abusuya Kwame Bafo Abronye ya wo Yebno regional chairman Edema NPP amanyekuno for some time now. Ne politics at war ye ne kamya say e be just as wa divert ama bibrina ekasa editor the politics at war ye say e yade a ebe ha Dr. Muhammad Bawumia ne chances of becoming the flag bearer Edema NPP amanyekuno abusuya wo hwe se ne Abronye ye ne dwumadie no na wo kasama na no tia asofo mpanifo bi e wo Ghana ha amanyofo mu mpanifo akuku dambi wo Ghana ha former president John Ejekuku Kufuor mu nyina ne ade a eba bebre na kire se Dr. Muhammad Bawumia ebeya wonka bibi emfantre Abronye fi se ne wo ye no wo ye adwuma ade amane se wo ye na wo ye chia na wo no na ebekọ ade atia no Dr. Muhammad Bawumia ameki attempt se woni no ebekasa yade ayatete ama ono kwampo ababonten kwa bekire se se edru se delegate no ekwa akoto aba na wo no a wo gina se monto ne so aba na de wo no obi a any problem ti wo bi nhwe ne odi na chi nyema bi anipa no na wonkoto aba no emfenti ya no NPP samanyoko ya Abronye wo no so wo mo so make attempt se wo mo ne Abronye ebekasa ma empo bi kwa suggest se be yanka party ne kwa no wo mo ensanhye no emfemfim na so Abronye no kire se adwuma na wo ye no wonye emfama Dr. Muhammad Bawumia wonye emfama NPP amanyoko ne mum wo ye e de ama wonu ankasa ehunte nya ade obi ebetimi akana no atum e wo de wo ye no nebusu ame no eka say senior prophet Joshua Ejay ababonten na wo de support ababma Dr. Muhammad Bawumia ene Abronye ya wono e de nipa beka say odi kan ya mehu se obi a e condemn Abronye no de wo kire se ne Abronye ye no ye ne kwanso ano na no Dr. Muhammad Bawumia se wo chidom bopa bi e bode a ene won famo Abronye na adwuma na wo ye no wonye ne ye fama na se ne be ye na wo betimi awi ni flag bearer na busuya prophet Joshua Ejay edi nkomo pa na ebekwa kotie ne nkomo na wode ne de sa akunya no emi subscriber tem no so too much gh eya kai se o de be o ne be kan wo sa no upload ni to mpo ne first person ya won sa bedi kan ka busuya me sa obere kam ho na yenkotie prophet Joshua Ejay ne nkomo ya wokudi ye fa ne Abronye ya ono de osusu se eye kwan pa no Chia Ewura Mahmood Bawumia ana msa chire achia Ewura abro enye sunya abrantie Abronye enem wo Abronye so Kwame Bafo Abronye senior brother prophet Joshua Ejay ni etie me woti sababo odina nya betetie pese be kasa afa one Mahmood Bawumia be se Bawumia ejao na wo ye adwuma na wo ye no ekwanu a susum bia bowura wo na odi chechense mu no nya na du be mi tia na bibi fo mperefo bi mesra bokakra ade bie no aye akudi a bibi ne Yewura Abronye ye adwuma serious ema MPP Yewura Mahmood Bawumia enka Abronye hwe wuni afutuo bi alwe ma Abronye de o ma ne se kwaku yire ho yeni yi na mo yire pepepe Abronye adwuma na oye na ma bon ho mpai ayi se edua esi afu na eso ne wa na dua ne yakase mienu ba ko si mfimfini ba ko si anafo edi esi anafo no emframa fa ho na wotie edi esi mfimfini de ebo nkora wata bebre nte no edua de bi katwe hu twiriri eti kwani na wodo no se ne mframa ne fa de dua ne katwe hu kase a obi se ensuo e ba beto ana ade esa dua katwe hu afu bia emata tu ye won kokwa hodo enan ye wo akokọ pa efi akokọ ene ye wo akokọ hwedi ene ye wo akonfem sa mo amiensa yi wo from sua baako nanso akokọ hwedi wo se woni pa de wo se woni pa ya akokọ nti ena Abronye nti no
se nipa so akoko mo twenti no de tools wo hiem na amunamunu ho otutu ni takra atugo no ehia akoko hwede te akoko hwede hu nipa odware ko hia ahaban as na se mponi nipa de benipam wo bia bono cheku akoyo bo ho ase wo oso betra se menisika de nipa de sekan atum ni no bewu amunu ho enti akoko hwede okoche no for the wuram na no ho din a odundu fe no mu nipa 1 2 3 5 esi wo akonfem se wo hia de ya akoko eni nti wo soso no o ma nipa oni nipa nanti to ye smart eyere no wura baabi eyere no wura baabi akonfem shop no ko fa wiem o se da mi wura be cheme no o fa me nyankwan ne mo se bi gira ma mi wura be cheme ne de eni wo mompo sa na fi akoko se de mo hu amusuro no bi nipa nyina atena enti memi de nipa ye me bi wura tim tutu abrogu ne nsem ne masoso adi bi wura tim tutu edi dokoro bubugu wo ne mati edi ba na bi wura didi kwa bi hu si ni plate so no so ne nam de o kan de o kan say hey eti mi efi akoko me ni bi wura no ho mfaso edu ba bi edi ma bi wura tim so me mu na meti atiem wakwa echa no to mitakra wo de mitakra kunu na so timi efi akoko menim nipa nantie de be ram pen se afiswa o de be ne hanamanse de be ram pen se bi kwati efi man ko ni ya enya na ni abriye pa sayini di eni ma fi djomba na me ma ni se be sobia enya no bo me na me akoko amanyi fie de menye sa edu ba bia bi ram valanda so na meda bi ran kai ya se na meda baby akoko tibi da na akoko hwede na baby akoko tibi da na confirm na nti akoko tifie se bi ni wura make up sisai me kare nyina yero ma good ba ma abronye enkoso enye de oye ma abronye enkoso enye de oye abronye koso ye de woye ba o me de afutuo bia wo de be ma because in church mu na wo church mpapa mu na papa oma mu yofo suban dead oma won na ofi say we hypocrite omumu dead abronye ne boni bia akudie wo hoyi ye wo de ni eden wo hiri kasaba dwomu a obi ate de so wo de ojeje ho abronye de wo ye no why trumpet ama MPP koso de share wa ben de wo sha abro se de wo ko ti ate de ya ben de eguna so se ka bobo obi a ka ni nipa no wansa na ama ben na mo hu na kire a no aba ben na mo de ogira na nche ka che se DNT e na wo ba ben de driver no hu na chichire no nti na oba ben be ka na be sei munyai ye wura bronye de woni mo no on special na mo de be ka cha bronye kitwa bi ne sei o mi asofo bi free asofo ne tia be ya asofo free me sei nya na asofo kutadom e na asofo die so e be ne die wo we asofo asoma pe wasn't too much who can ya ne ye nti hodie unya asofo bi asem atiti abre na emu so wo kire ne emam na ne ma bia ne krofo ni mu da na wo kire mu no unya mistake go ahead be strong and be bold and be courageous you about me giranchen na abronye de abane mu no onye na woni mi ya oye no what the oye ase I was near Prophet Joshua Ejay Nensem and I yakuti abanene oksa wo comment section ho na uko se ne amanfo bi ebo na chia enya asem ketua kra bi kwa so f1 so chese wodifo ne waka no enwa no bi so wo de wo no ho na wonsere se ne abronye eye no yesese yeyi kwan na se kwan na anka wo dan a wo se a ekwan yi etene se ye na kabronye social afofo so no ena nka wo so di si ne su bi anka Ghana fo chese wo mu nsusu se ensem ya waba wo beken kasa ena obeka na so bu so ne nyina emu no eye wono na dwen ena wa kire se ne hu ne masifa ena waka no ntimese se wo so se ne hu ne masifa se ne usi eje ne abronye eye ne mpo ne Joshua Ejay so fopeni beka yi wono ne ya adwene anasa wono no enya adwene ma ye hu e wo comment section ho all the social media handles too much GH or subscribe no like no share na afofo so in the biashimidin at the dark gold essential.